bom ne yɛde na de na ya bruchiri de bi ba wi ana bi aba no pa nti de besi bia nso ɛyɛ de honhom ta na chi akopon antu no nkom na o man mu kase pa nti yamana woda pa ya o ya wie no ne yɛwie yɛnsa ma nkramofo nya barka da sala me de bia me kan nkramofo mbi bia omo pronya omo di bia no we na de pa we na de ye nnuano mo ye nkramofo na kan pese me kai bi galages enua bi wo ho no on dey do nkramosem se na ye che eta che because of enama obecha brain nti nkramofo nyina ye mambarka da sala na na ya udru friend say waye ke wo no eba na enwan hu na mane papa enwan o ma hu na mane ne na amanfo to enwan udi fi waye ke wo eba tuketi ya ho ya wonya asem ketwa oho na hu na afunu mu nyina ye to bi ho afunu mu ya so ni mafunu mu abo na de ne so anoma na yes kira ya sala an yaw sa abo ano esikafo na to ne na ma de cha abo afunu mu no omto du kumazia me na me ka cho on be sala na me ba waye ke wo ko hwe nwan amafo ye fa mpa wo ade ba kira ni nyina so asan me se yaw obia benya so ne de o pekesi a obenya o pe ho no ho o peketo a obenya oh afi momu de nyame anukwe ni ya we nwa na no wo ai magazine no zo ai kamuni ya na ya chachi ani oh me we fini din so they do ma tam ye kum nam se na ya chachi no aha gamofo na ye namfo ne wo mo no we abai ye ni tam na ebronya ba ye ne wo mo na ewe ye nkokọ so mo so de aba yawo omo modern no bi amfre ye ya no mo ba ko bi ya na omo che omochi a musa na me timi che pa ya omochi omochi a timi che to mo do mo mfrefre yen omo mfrefre ne enso enya bi we ye na ye nchia ye mo ai swami nkramofo na ne omo ho nyina kire ho barka de sala yen ko ba bi eteta haya ye mo hu se eteta ya eti ya enne no enne ne kira mo enya sem ketwa ewo kure mu ya ko mo wana sikure mu asika ne ya sika wa ha sika wo kure mu de bia ye bo nyame so bo na afiri angoye o wo mo boa enwa hin ehifo na eto eni nantwie ya me so wo mo boa hwe Ghana udi nipa no achi a de bia me so wo beti ahwefom ene na afiri ye ntima ntohwe afiri enwa na ho no so bo ha enu kira nkosi na yi na mu ahwe wana beto ye o mesi enu kira na pakwaku ni mu a ate say ye di bronya obo hu say nkuko ye sane akofa ba enso ko busa do to akoko na obeka sim na fide ya ntowe wana toye ate say Ghana ni ase dollars e wo soro ni e bompa dollar nko fomo na no ma ye ton nyankopon na ntente so na dollar no e wo soro dodo obi akofa no ma ba na ne board na wo sente so a enye ye ne o dollar no wo soro ene dollar ko fomo so we Wode ode dalo no bia na kofa ba. Yes ya brochefo no susu se musika. Na brochefo su na mo ya. Me na me ka kire wo. Ayasa. Gania na ye ho abro me abato ne ade ya to nyina. Ene ntokwa bebebe. Mfa so bia ne so. Ya nchenji e man ya we. Me say enye ye. Anso. Yo bia na cha no. O me enwe ho.